Oh boy ransom for FOMO. Nana efa openama otoso miensa ne mpanifo wo bo Obomeng Kwawu ne ya me Kasee Obaapemaa ya wonya ne baabi ekro na Dawa Asiedua otoso emienu no ya po bi anase ya pe anemsini ede amano. Nananom a wonom ewo Kwawu Obomeng adane dipefe akire omampani adedankwa akufu ado se wonom de anyade se ahemfonsem mu ntawantawa no wonom enige ho esane se wonom manhema ekọ ne krakire no wonom aya amamre ene amane ewa asomdue mu a wasanso ayi Obaapemaa foforo akwansafo hene Nana Kwaku somua ene amane boni enkomotwetwe mu no ene wode tuja se Obomeng hene ene tai wonom wachi ya ne senti wonom ayi Obaahemaa foforo ne din ene Obaahemaa Yaa Kwei a wotoso mienu ya kane bi na obi anim se frɛ ne Yamina oye dwadini Oman ni nyina agi ni tumu ibisa oye nipa na oboabo adoma no ahenema ebru ba biasa na eyefe eye nika ye besire se enkro bi ato a omo hema omo ntimi nsiye no omo nhwe we na omo mfa nsua na amane na amamre no kuro no entumpon nja amamre kwan no ebo dumienu no na ja peja no de ne kire oman no eko tire ba tire ebebo ni timpa ye ene se mo hwe ya edo hema na betra dwam ne ma mpanifo ni bi ebitete no ho dia to sui esase yede na betra wonti ye wade e be friend so sampon yo ko fa be kire no ama ne hu sampa we na japade ahemfu binom nso ne amane boni etwetwe nkomo ye metimi aka ne se yede nyame ase se ye nya no na hema na okole kwa echi yo ye ya ma Obomeng epegya ye na no na ye peso beto ana hema foforo ye nya no ye nyina ani sani otie deda enye ye foforo eye meso akan meso akuma okan ye okoye no ho ba oyobi a okekere dom ope obia samoyim ti ya appointing no manage ye mani age amane pa okroma enkwala mpani ekita na no oyima obia penase ya boni di pano ya neche ya broso ache say ya mama na yanya no ya gina ade enim se no tie ya enim se no akoni pamwa kasa enti ya de enka ba mu a wode beba Obomeng kwamu asem enti de nyina ya de ya wo ato so say se yi ono a ya de ne ba